adwanafo de omuwu na se wo so ba yo bufuru basa wonya ni guase mawo tumi mpa hantayo tumi mpa kesesem tumi enipa ne meme tumi aye tumi akora waso omu ade no chimaku da paaku Abusia for me mum nyina kwaba Nyansapo TV so because Nyansapo na waje me so sie sane na badwen ma kwan so nti ene ye be sane na badwen ma kwan so me ma kwaba so nkokra na me show subscribe to the channel like share mo bibia enye bi enhwe comment section so ya na wache wadwen amano aye kama wadaroma adwenkyere no ni muda ho na aye fe nye ne ntokwa so adwenkyere de te se hwe no obi ane ne de so obi kyere de ana so akere wo de ye nkontokwa ho na mana ye fe na adwumadi ni so ayden aya kono ye dem asese mo ye ne saa medin ni oba ye suama ye bo a ene dai ohwe metia na mahu bia metie me wo Kumasi Kenya se abrem na me bedu ha se dia na me na santo a ene tena se a ye di enkomo nti ene me na santo a e wo me nchen ase ne dada ye no me ma na kwaba na de ne enkomo twe ni nyina no ahyehye so na me mo kwaba ibi aboko ajana development nice ejuma so kosen ajama development bia boko mo ye dara no mase ye de rade ase se beto ho odin mu na waje ye mfew so na na ebedi nkomo ne dai so ye da ase pa nana mama kwa ba wie no wadaro ma mi se wade nana obi asunsum won so oto a sei na wosen kana chi pa eye obi asunsum won so se nyameto ne nsafre no owu a ayese da chi ye boko na atora bia aya na firi nipa ene ma chiye basa unse obiti ase na se woni ahonhom nam na se basa nyameto ne nsafre no ana wote ase no omuma ni nya botre ema ne mfa tumi ni na manipa no ombetete wosimipe abasa wo hu obi a ese odi na chigya no enunti na ya owu a na chia e basa no ese ya ade anka omoto omobo ase ekorokoro papa no no mo ne papa ne tra sundue mu a eke papa ne koro wode tumi ni na ajai wode chi beja fefe enam se wanfa tumi ni na anya ne nti enema wose owu a obi akuta honhom a owu a eni kwa so de seka aka no yemfa seka nka no enu kwa so de hye fridge se wanfa na hye fridge anaso anfase kan kanu a ebasa tumi no ewo adwumadie na wagya no ho no okay na ebasa monde se ka kanu na me ko hye fridge mu dia sunsu no kwa akiri no wa firim eti mantawantawa eba na de tem bisa asasem we ye papa aposo Kwadwo Safo a wonya ne baby kro na ye hwe na chi ene ho sensem yete se abusuani pe abusuan spokesperson ba kora e ba be kase papa ni be wuo no kase so firi mu a ye mfa ne hye friji mu ye ma ne so na ho nche yi si ne ntem na yintimi kora chi kora yeso na ene ye ka papa yi firi mu yi be sinne busumi bere na akokobo yakeka kobosome wotwene nkunu mu o be sinne papa ye nyensie no na eno ne basa no a ya fumu obebi ana abusuan afum emana fom asodofo na fom o man di papa ne hye so no asem a ote ase wo kan ye no asodofo na ani so ne mana gunanimu ase abusuan gunanimu ase asofo gunanimu ase ene basa nsusuaso wo ho mo awo mo ana nsusuaso ni ahom ne nam papa na so ya na ote no papa no enipa no onye nipa sa Kwadwo Safo no onye nipa no pesen ko musie nti se de yesie Yesu Kristo no unse Yesu ya bo no no a omoyi ni ko sie aso de no an edi na ko bi so be sa wo na ba wi ase ye kind of reincarnation ko betima se aba ana de ba ko a wo wi ase ne se papa no sa honhom ne kan no honhom ne ba no onya honhom a mewo no a onya sa honhom no do omo nante no sa ne baba no ne baba ma ne fe no Kwadwo Safo kantanka no fe ne se akofuna no se wa anwo sa nipa no a ka papa no de ti ase
ka wanwa akofna no anko papa ne tiase na chiremu kakrama ye na ye ntiase unse ye wo se obiara ne hyebre na okafiri asama do baaye obiara ne de Nyankopɔ bɔ no e pa che so tiase papa no onye nipa sa ba nipa na wo no wonnim Bossom bi efe na mponiamoa na mate di ni pen Bossom bi efe na mponiamoa oba na nyinsa wo no yesa wo ko esi a oba na wo no so e Bossom osi wo so fa nipa te bia mu ne baaye nanso so onye nipa saa yes atiase apostle Kwadwo safo no nipa na wo no de eso onye nipa hu ne so nipa saa ate de wo kana se eti saa nipa no okuta honhom saa no a owuye no enko wuye na de chinya ese ko musi na sinamu na tumi na papa no de ye adwuma no be wura no ke yemfa ne ko hye mo kire ana se yenko no so ntokwa dabi owuye no a wada ho no a tempa no obi kuta honhom no de ye adwuma no owu a enka ahyase no wawu da ho no nipa ne ko bam furu no na we kire Ghana mu so obi kuta honhom owu a wakoso wawu da ho a o me afa nkomo kire wo kwoto se wawu da ho no mo wawu da ho a nipa na wu ya fa ne nkomo kire no ase wasi na mu se semase di ma di ebia mi wa di ma de ma ne onfa pada emu ne nsem ne nsa ni fam ani bonkum won kan chen se tumedi anyame de man so bedi na saase so no wa ya awie e basa no abam no na spirit na be wuraw tumi na be wuraw so yes wa wudi ade na won ko akiri won ho ne ko ye nko akiri eti o wuraw a apostle Kwadwo safo de o ye ni na no so beti ba to aso na de o kan ye nim da yi se wo kan etina ni ko ase papa ni wuye no ko bode ni ko se mo kire ade e ko no so ntokwa asonefo na gunanim ase ne ma na gunanim ase abusua gunanim ase e ba ne sai na ne nyina so nkamfo no se nkomo a na e ba won se mi nyina so enge ko wie ye nuaba adwasafo so adwasafo oye minim abusua ba bonte ye se ye hu be bi opane fuwo wo so mu ade no chimaku da pa kuwo na ne sisu bio akora wati wiase a wose wo muade no wo chimaku da pa kuwo akora wati wiase a wose panyini ka asem kire na wontie akora ka asem kire wontie no yete damna ha ba kire no eti wono ne damna ha ba no ane ate a kire no ne se de sie na nya kwa se ba sa na honhom no ene nam honhom ne nam eti ba sa wo akora koto so konuma wo papa se bo nya akora dabi wo ye wiase ni na dia na papa wuo na su konuma nko watimi agifu na boso se abusua wo odesie wo adua na abusua adia wa wo ba wiase furu no nya wo dia dabi se wo pe bayiye pa wo wiase a aduanafo na bayiye ena aduana ni betima su amansu ato me na meka kire wo dai aduanafo de omuwu na se wo so ba yo mufuru basa wonya ni wiase mawo eti wono wakodi ya mpia nya ahomaso ana ade na ekono se wo ye panyini kura na esenka kan kura ni na bom baako wono wo hye bia chi ena so wono anya beement na akofna no ade baako bi di ne wo yawo se na esenka o me kura papa ni wie ansana ana de ba ko bi di asomfo no so hu yawo se ese ka muso mu sie no mo frɛ mani nia na busua ni na yire mu na ate ase etra ase se asemese no mpese ya yi ni se o fata se odi asɔre nanim na asɔre panyi ba ko aba enso ni interview ni nam tintanfidie so yemfa ni nkomo kakra ɔse o munyina ka ho bi na asafo no branches a ɛwɔ aman Ghana de dɔɔso na be 140 na mo de krata a yakukire ebre obi a se edawei djuma ye die nie na papa no tiase no ya hu video ni bi o ka se ne ba akofona ena se woni ho a onye ni nsi anamu no ndi asafo nanim ne ba no yi no nanso wa kire no edu beebi no papa ne be ka se
we ne mayi ne de na so mema aka nyina so me sama wo ho kwan so wo so betinya piribi ti se kire mi ni honom a asafo mpanyimfo na da no ebetimi ni mema nyina di nkomo no mahwe obi adwempa a ode tai asafo na chi na de omo pe no omo tie obi a no asem a de nke de ne ye no ni yayi no asafo so ye ne sa pepepe papa ne toye no anuanom miensa mema miensa omo so omo nyina di bi ye no omo frɛ omo nyina ba ko de panyin de ye se frɛ no wa ama ko unde hu se ono nya de ontimi ni enti mienu na aka ne de junior ene akofona de ye frɛ omo etete omo no ene omo di nkomo mo ye hu se akofona no na papa ni yi no ono na se fata no emo omo nyina de omo sa hye krata ase se ye nyina ya te ase se ye yi akofona ye nyina ye sa ye den ye nyina ye ta na chi nti ye yi no na nhyehyɛ ye mu no se ye di ni si ade be ye 3 man boso me miensa ntempa wo se we di ni si ade tentem ansa na wo asafo no tira ye den aye nyumu mbe so mo ye nyina 3 months atwam che Kwadwo safo ye mistake sa wana man to ko na ba from so ye ne de he am wi ase ate and so obi wo tumi so obi ye konfo obi ye ohene obi ye mam mpanimfo a sa masima na no munyai we kan onim sanka wan wo mani na kwokratem wo chi kan ebasa okura wote ase etimi ku papa na kire wo so ye tum asa wo nwu ye na waye on sama se na wache yes ene wu ne ye mfa papa no wote ase no ye tum ni ma bi hihye ni ma bi ase ana Kwadwo safo akofuna no wo ma na ho so che papa no ye boni din se din di ade ni wo ma na ho so che papa no tina me bu be se akora wose wontie panyin no papa otuma ku da pa kuo akora wote wi aso so wo ade no wote damra ba a kire no papa ndisi ni na so wi no e che no nu ho efisa niema no kwa bontri ye no ahanta asam woni mu tumi mpa ahanta yo tumi mpa kesesem tumi enipa ne meme tumi aye tumi da hombase ne hia yes matiase te ene anu nti ne se na wo kan anu nti na papa na ye nsacha ye kire no na oyinanim asase no oyinanim se Kwadwo safo akofuna eni o sha no de manu ane manu ani bire wo mafa mekum no si asam ne yo kakra no obi aka se ba akofuna fro afuma papa oboa onfomo no papa ne tumi a odomanko wode ma no odi be ye da sasi so no sa tumi no na wono so wona akofuna ne so afiri ho aba no sa tumi na awura akofuna e se papa ne ma no anwura no tumi na oma akantanka ba sasi ba ye no sa tumi no na asa soma akofuna no so ba sasi so no pacha so ti ase sa ya de akantanka nwa akofuna de a kane ko tiwi ase obenyina che yes abba akokra poso bantrinwi na afu na wonu sa tumi no esoma no se womle wi ase no eno ne akofuna na wawo no ti de twasa akofuna bade a papa ne ko na akofuna to so papa ne kai ni interview be ba ma wo no obenante akona chi no ene obedi ma ade na interview kura bi mu kura osan so ka se ansa na obewa akofuna yi odu fie ro ka cha na de se bra ene meni wo hyiam obefa nyinsen abofra obewo no tumi KESE3 mu a meni ho no bedi ma de so sa video mitie ye na se papa ni nim ne ba no de na ti ni mu ansa akora kora ba o nti adwasafo no no na pe na homa so de kom fi se papa no owo abusua adua na abusua ene ofiri mu tin samanfo no na aya ne sa no enti spirit ne ko wura aposofo ni mu enti wo kura na abusua no ansole na asofifo no so omo so no oba mompa ya ansua mfre papa no se boni bia ne gua se obagunu no omo pa che ubati de besi ansa ne funu akofo ni ma bebre besi amba bio na makacha ti se tuntai da bi na so bagunu ni ma se papa no ye ni pa sa o papa de wo wiase ni na wo se papa ndem papa ye ka se meye sei obeye so ampa so ka se nsuo kura nto nsuo beto na mo papa kuta honhom sei ya e de na kire se bugu wadwasafo wa ma o yo mensam
MPP for nina MPP for na wa soleti ya wo mo kwa wo de yi na wa wo suko ma won kwa pa Canada achawo Canada ho mekuta papa na di na chi no na aka hu bi na akutia no sa na be ma no abeda ene wa wo wa yo boni sede ye kura me di na tamo eda ni nyina ka hu obi yo boni na so wa vi wa no chese wa jamana ka hu dabi onyama ne ka ye ti masam ai mu odu eti so nye bo fe ne ya pa mu yes ta asia adua na busia no mo sore no mo gwaje o mo furu ngosie ha na ehwe so menye funu na sie dia your date e ba abonten an kenim se mre na be so wa ni tututu ba ya enye na yenyu aba ye da hospital e se bia duru kra se sa ne kwa brochide kra koto aso na ha se kwa muntimi wa yo ba akukọ nyini enya de sa eno mo mo di wo ba na chi no wo mo nto mo bo ase ena me ka ma TikTok wi ase Instagram YouTube ase papa na se ma aba wi aba no se woni ya wo kabi ne wan hwe wanu ya ubenya so akachia wan kan ya papa no wonye nipa saa ya kana samba sasa wonye nipa ye woni pan ye woni mpan ye woni mpan ye woni po woni pa bi no ye woni mpan ye woni mpan no ni woni mpan wo ye sie wo ye jia kana samba sasa no wonya mane wonte se lumba ye kana samba saa nana no kro bo wu ya wudi na wo twede hwede wiem yeye ne senkane mana na adwasafo anya ne ho ba ma anya ne ho ba akọ nyini ene wamfa na akọhye wamfa na akọhye bochira ko mutuo se na papa na nante ba ko mutuo se na papa na nante ba ade o ba yifuru no kensenchene e be wiase no no manto mo bo o manto mbo so di pesika ba wo ye hwan na na yehwe nwa ba yi kra ahyase no kra no a mpanyifo ye se ye de ni nwa be ma akofo na kra esi ade aso yi bebi ye se awoshi se nkran bebi e fe awoshi park bi so kese na ko munyina ebo chinkwa ye se adwumade ni kakaraka na mo ka o ye se dabi eni kwan se e ba so na busuan kai mo so ka mo bom na mo de court na court man junction se ne mo fa nkoto dwumade ne so se na e be ye adwumade no e ma so to mo so mo te ye se junction bi ba no se ne ye nyanya ne park ne so ye kwaye no wo akofona palace honom kwaye dan fie honom a ketuwa bi ye kwaye no ho na ate ye nti wote ye ne ene ka de soma mpo se fa mfa nya hye ne nko na dwumade no mo yere mu njae na wa utu kai na pua so ene ho ba akukọ nyini ade no so no ope na ko ntwe mpo ope ayi no adwasafo no ope akonya na tena so ope atena so ba ntena so oba obu nsa de won tena so na mo constitution ne kura kire se oba ntimi ne akonya na dabi e mbema eti akire no amema ne wo mu na akofra mu ko hia ne asorofo hia no akire no mo adwere se so mo di woni di a enya de akofra ne behwe wo mo asem na se no na de ntina yo ba wontimi ntina so bu nsa ne wontimi ntina za ntia papa ne tumi no bani dabi papa ne wo hom wo ko to kura ntimi no konfo ntimi no ano den asofofo kura ntimi sa papa ne hom ekuta no ano den ahom wo wiase no meto ka se papa ne de ko na wo wiase obi ni ba bia na hom firi ba because invitation ye invitation om de we ko ma ye ex president kofo no ka se papa yi de minim no nyese minini di ahia se ye minini hia sunsun mu sa asem na ano den o se me ko sunsun na me hia no ano den ya se na wo kwa hu ne ni so no enye yize sa eti nne nipa mu ade nipa nsulade nipa se nipa kan na to bi ye hu no ma bia no enka wo buru de respect ni buo mano usuro no nipa insuro we papa na de o ma hwe ne ye dia enu se ni fu ne nipa bewu na me mesa ko France se de aba no o mpe dwan nwira no o mpe dwan nwira no dwan pa mo fa nwira no na de ntia na enya sa sa ko Josafo honhum na kuta no se bewura no a wo twitwi okura ba wo hu be ye de sa na ni stress sa ena de o kan say o mpe dwanwera ne hu na onye nam ye wura ajakora be kasa say bebi abrante ne obi anipa men no bebi owo bi ye meme ye nja ono nko a
yam nipa men no yesa se obesi adeni so besi abaye hye be ahwe kro betima ye ne ho bone bone de wontumi nye onye ne ho bone de wontumi nye na honhom no a ne papa de ye adwuma no saa honhom no a wo ba ode ma o maame e kan ne kudwesafo maame ensuo bi da ne kurom me ka kire ne se ensuo bi da ne kurom ensuo no ope maame na se papa ensuo bi da kudwesafo maame kurom do wo kudwesafo no ensuo no ope maame na se papa na se ensuo no na yi ba ne maame no de ba ne dum no yes Matiasie is a woman eta papa na chini die ahunhum no ankasa bia ahunhum be 2010 bio anu adin o probe 1000 etini kana na wo ye ni na ahunhum na kire no mani nimdie no yes mani timide ye de odi ye ahunhum na mani ye ka no ti papa no onye Jesus eti sa ne ba no sa ahunhum no abi no so ena yima papa ko Joseph ma no na kire no na no no oda ne ye no wa na ne se ne ba ne oye ne bi ntino oda no wo hwa ne ba no meku no oda na so mo maka so betimi apiri bi yes se edum wa na mafa bia ne mo so na maka sam de koya asore no mo ko ye so no a ne se bi kan ye ntene kwa saa o enti asore kwa asore ye ntene kwa saa o ye bi na ti asore onyame o frisuru wo se wo ba be so wani so onyame enfrisuru wo se wo bebo awura wo mu o ahaban ne tisu ye ni so ahaban ya etwa ye ho ahie ya ne tisu ye ni so na de hu na de ye ahoban ne tisu asum na de hu ade wo de ati asem onyame wo mfiri obeka se sofu bia konfo bia wo se obeka cho se nyankopɔ be firi so be bie wani no mo boa nyina ya haban ya etwa ye ho ahie ya haban nyankopɔ de amaye eno ne de se yade ahaba bi wo kura etimi se yade ahaba etimi je kwa ahaba etimi mani pawo haban ye ne ma bebre na wonni ma haban de ya na hu se haban ne se wo kwa ka ko dwunso kura aguso yes so na wodi ti ye haban wo kura wo tie diskato ase mateda matene panyin sem da haban wo ha wo kwa wo si ago na ago mepo haba ya ade kakra na diskato ase ase na wotimi ate ahoma cham wo kokotwa ye de kosua ene nsa egu ade kosua na bom ansa na watwa enye sa ensuini na beda ne moja nipa moja fiso ye nipa woni ma haban mu a wona ma na wu teti asokọ na de kodwa safo ahohom no no omonam eno abi na ni akofra nam no etimi de me ka cha nnuafo no se wo monye kom makodwa safo akofra no eno mo di na chi a adwa safo no mo di na chi a mo eto ayampia no na press conference ahodo na asofo no ye ho a sofo kura de ni kwasam babo ntreba kasa na mo constitution aso ni constitution kwa che say aso ni gina baby obi kura ba mo so be ye interview kura mo mfi no ni kwa so mo grant interview Tabi enye kokko masa tabi mo papa na ni mase na aso ni constitution papa na o kire mo ne che say aso ni gina na baby abusua gina mo baby emma esi gina mo baby nti obi ade amfra obi ade me so ne aye de ase afutu ni nyina afra kan sa o ye wrong papa ne kasa me ne na nya adwene papa no beteye no ne man na anya ba akuntra e man anya ba akun se ne man ya ba akwa akama dia ne busua dia papa na abete na ade na mba mu biye nyamodia mo so mo di hyehyɛ mo de da no pa nyamodia kapa se do te asoro dia ka ko Joseph na ne dia anu oni ho na madia ne madia se ne mo constitution sere no enam se oba banka ho nti se mema banko ne dia de o mema manko a oba ni bi oba sefo ni bi dabi oba sefo ni bi mema nko a mema nko a oba kura wo ye bema kura na wo oba ni bi Matias, and I press conference ahodo omo ye church say mo che Ghana fo e say ta press omo ya ma hwa mo tin omo ye press conference school na
papa ndo mo koye no wo ma hu nyansa am papa bobra na de wo ba kura wa mo bra kura no wo timi fo papa ko gira bontere mu nanim asemu ene mo so do mu kire bi mu ba mo ba de kire mo kire nim ehunya de no mo pe na papa ne tumi o de be ya de no a ese de Ghana ha sei na de ya bakosam ne de nka papa woi kedindi ku bugum ama skufuo abrochire ahehene sase esua ne ho asam obi esua na bakosam ene de jimi a ese mo de enya de ya de no papa ne de mo mpe pase asam ko na mudi ne ba abemai wa jimi ababemai ko ye interview wa jimi okita mukita placard o se ho bi se let's protect our father's legacy no yenom ne ye ne be protect mo amode a ye mom na ye mo wapa na bakosem ho ban enye ye na mu na ye mo de nti so mo bo ho ban ne yeso ye de akire bi na me ka cha dua na busua se mu na efuru ne amode ya papa ne kosuja wa abontene mo amehwe nkwam eti se ke owu ye no ke furu mu na amode ya no kore mu ka se mo pobi ajapade o ke furu mu na amode ya e de ba na sai ana mo makoji sika wo sumase na ma ye din ama wo mo ba na sai na se ye shedan tebusu ne nka saa o etototo yi ba ye na ye hu press conference afi ba ko ni bi kasa kasa akamagu saa wo ye hwan wo adwasa wo ye hwan di di ope no e no nya no nti ahonhom no e na ko hye omumu o amo mu tututuo no wono kwa woko no ko no ko se okodi ewu won ko se obi fie oba ba se okutaka odi ko bomo ye dai na ne wo obi kokura obi fie die enko ho wo se na bontra ne mu atwede ye tena ukare owu ya nka owu kwa na no ka wo kwa wono ko se kwatofo ne portfolio so mo so obi fie de ko pede yo na akono ikutasika akono de dwa utirima kwakwato engosi ba bia wo na akọ ho na kana no nke ma wo be so mo fa afende emela emo mo bill na we twase ke mo be ese fiasa mo kan ni fiasa so what ase e so mo atoro won fie onko wanko tutuo wona ye na ade o fie ompa onfam wo pa so ba mo onfam pia bontere wo ye ni wo fie ma na nyai eti ko asofo no na ese ka ko wo address afro wo do mo court say ya de injunction ato so ade ta mo ye ye ka na chiam na ye ka wasam tie nyina no ka twen kakra keni ko ase wo ko ginam se wo tuka no ko ka ya posifo asem eti se wo ko na nkedi to dwa wutirima woni ko ase court so sansamfo wo so wo ko na de se ka dwa wutirima nke ko kwa ko pedi ho ni asem no wo so mu na mo firi ma me ba ko no makasa mu na mo ka wo ma me abusua no papa na ngo be ma wo mu eti ya wo ya sa be do side ti ade ne de akofra na ne de ya so bu ade o so mu ade o papa na ka to ade wo na odie ne de komode no na ye de komo nyina wo bo so se tumi ata papa ne che no papa kwan be ne fa so de tumi e ma wo bi e ya wo so mpa wo be so nipa no o sum ya ye konfuo yi na me manhweme no obi eturu ho asi wo se be som wa ba japade nyinam de ma wo bi o mu de tumi ni we japade nyinam ba no na wo de ko josafo de ne de honhum no wa na beka che ne se oba ba wo babi na se ba no tumi nante ko na chidi ti se wo no de ya ene ofani sili na so se ne o kan ye no na ne so wo wo ye no akra nante ko na chi no no hu so no wa no hu se no wa tina me no kan me ka se kojo asafo akofna no wo soma opa no no kire no de rough ene be ka ene trimu de ka ho se abaso wono kro wo tere ho so koya asori e wapa de ne begu so ko so menya na chita afo me ka kire wo se si a kojo safo akofna no kro asese wo tere ho aya asori a wo se de ne begu na hwese no si ben o papa be bia o papa nam bia o ka ho o pa adwuma yi o ko fa twitwa bi wo social media yi so a ye fact o na gina ho no wo kire se o ben o papa pao na me cho se sa huhum na kojo fu kontanka no de na so huhum ne ma ne ye no
Sa kura na oba sa honhom no ana ma ne ba aso aba asase so. So kura ne de. Eno nti no timi cars no so timi ye no kuta ne de no de ba ye o. Na no se papa ne ba wada musuronko. Wada musuronko. Wo de mo study wo mu na so wada musuronko. Se sia ne ma ne kura se wo mo koje cars na ya anya de wo betima ye. Ono nko na nim. Wo ne betima ade ne be kire se yense ti so papa de no. No timi aye ne kama. Ti ye ne kama. Eti won me sro man panyini so fa ne nansi fom asa ye wura on fa ne nansi fom na ese anya ka danka abadi akire a obetima ma Ghana yesu e benya ka adam betima ye kai sa ahodo de amayen eti ko Joseph kan danka no me sra se wono won transe sa akwa on sole ko fana me ma ne ntina se tabi on sole no so mo ne ho ban ai ya ba no anu na siri so na dolso e wiase ne nokura ka no ya nipa mpa ne kura ka e wo wiase na de adu di asa no asomfo no asra ma asra busua asra wiase na se papa na ye obasom Ghana o mani dinda ne hwe ntutu na chi na fu no so e besro mo so munyi nkosie kura enko bi okuta sa honhom sa ne da no anka ne tete no anka obi wu a okuta honhom sa no ka bode dua yi ukotwa no aboro e che friji o sa bode dua na wo twa dua na friji si wono wo twa ba enum no aboro wo buru wi a no aba abam na de furu na to na de bode na gunu so ebitima de oba ebusu ni nsi akora nye hwe ne wedi be ye boko na de kuto ne fa ne ho a onsai tete no omo friji no sana wo senke ye papa yi yes dia ma wiase sama ma wiase no e na me kire wase no friji mu hye de enye yi wa komenti obu wa eba wono no ye be yi ne yemade no so ye from yakopɔ mo nipa bi mo obu wa ye be yi na free mo kire ba no obi sa wono a onya ye from wo ba ye yi mu na de ni na tuogu ye ne na tuogu ti me kura me tuo da achi mi be wu a bode dua ma buru bi aguo na obehu se ne na mewu mewu ayo wo de mutimi hu won de wonyo obi nko a o obi kura ye ne nshade ensom so obi kura ko na so ko shi accident ya wo hu wonya accident ya sa accident na eba onyame ma ne yam hyehye ne saa bohu se ekwa wo ya mekọ no etwase bi jai so asodin ti onya da boko asa bibi kasa cheme asa bibi sisi ana so wutu kwa na honam ye basa etwase jai na trafie na no bi de kwa mo ekosie na won samanfo ensuo wokromu wo aboso wokromu wo na nanom aye som mo ene sika dwakofi no so na ye se nkọ kasa chrewo so wuntie na akọ na konya wa mane tiade bo a beye no enye ni na ye beye o ye ni aso beye so ma beye aye beye atu wana so jiwutu se mi beye ntimi nyame o tu nyoda ha komo no ti ne be sra hwefo se obi a opam obi a omra na asanto awosem adwumasem okwati ewuo susuma wade adwuma bia na asanto aye adwuma ne de bia ye boso se adwuma ne de eyi se uni ha no wo ha no nko ade a bia bo dua tata wo kidi bebrebe a yesi ase na fa edua bo ye kidi ensuo no kwata akoma ho a doctor do be hu se ye kidi na so bia na ye kidi ni se adwuma bia ofra na santo a na santo timi ye nana apostle na mui se date ye be ba ye be yesi ye nye nim na mmom nana be se ne busu ne kasa kakrama yen fi se kasa no akwa na kasa na dooso abusu ne nsore wa ye denya yo mo de hia o mu ntimi mfirim se mambo mu fa munu kontokwa dabi omo so ni nyina na omo timi se apai boko ma na yaso nyoye na asem etu ntwama ye maka kakala papa no kura obewuo no ne twa se ka akofuna wogina wo ni wom no na so wogina ho oda hospital na wo na yesen ko gina ho enka waso papa nsa papa no wa asem bi esa ko ka kira akofura no ansa na wako no ameno
ana busua na nkasa no Kwadwo Otumfuo kantanka busua no wo mo de di dade wo din wo sa mo mo ho asem ana wo na wo me ense ebia meka se kura o ma me nte ase woni nuanum bia eti akoye ma me nuafo a obo ba nimu a obo suro ntia eti be se duanafo a obo asumunya bia wo mo sole asumunya hwene wo de hye ne yagure nimu ase no sole ene wo hema na mo nkyere mo mema nsam nkyere ma no ne funu nya omo de ya ka mamre kwa so yenye ne saa na Kwadwo Otumfuo kantanka no aye bia masunyafo opagya won din wo sole ma no na sumbi ntime mmra nice one ye besere wo mo yesere wo mo na asofofo no so mo yesa no wo so mo nyai na magu papa ni mase papa ni ncheche mu ni na mase no eno so ye besere wo mo se wo mo so wo mo nya bontra mo ba no e ma no wo mo so aba bontra mo ye kansam e kire wiase no wo so mo nyai na mo gumo se ni mase na mo fa mo se abakosam egu krata so na nya abakosam na Ghana ebe so bibia obo na nkamom na obo nfa kore enya yi no no ano no se do bi a kyerensem aso obi ade ye nti obi ade ye nti de hene ye mfa mama ye tim ko ye bebi adu ya se ya confuse kora ya tsra mo mama sumdwe nya den embrase na na santo e kacho mama sumdwe mra papa na baji ni din obebo bra na to honom enye nei ena ye be kyerensem na me order aduane na ye mra kantanka fie na se ye misro ehu hia ye madaroma ye sumdwe no ena ye hwehwe madaroma mama sumdwe mra na yeso ya sumutumi nwe yen na enja papa na chi kura yen fa odo meka mo na enja papa na kwan won kwada sumdwe mu na fe de ka chire no masinkonya na maye ni fie nye press conference mo ka ni fie mo say de social media na aye obi ade obi atwe camera se nanimu a obi afa ya mo camera for mo ma bloggers for yeso ye penis su de ye baba ni aba betie ene ba ne sa ye de yenye news no na mo busua no na mogu nanimu ase mogu busua nanimu ase ama bi aka mo de hye no ti yesere Emma Sumjemra na enyefe Nyansapo TV so enie ena wo share yen sisebere he wada man komande yedi bebre wo so adwenche no comment section obetima hwe no honom ama no aye kama subscribe channel no so sign like and wa share mo bibia etimi enya sempa bi atie ama no aye kama menne na nasantoa eletena ase a yedi enkomo okuma sekenya se abrem ne telephone number no ena the screen so wada man so person na di nkomo afa number no na eni nkomo de koso abrabo nu bia no de bia sansa ye ka na betimi aboa wo e wo sa kwan so ama wo so ani je awie wo peye medi ni oba ya suama ye boa ye mfansi ase da se ne ye be send ye hye bi wada roma makrao adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampa